nsɛm kakra bi yɛbɛbɔ mpae. Nipa bi a atoro honhom ate ne mu no ɔnyɛ Awurade deɛ. Atoro ɛyɛ the seed of Satan. The seed of what? Satan. Ɛyɛ duaba ɛyɛ Satan ɛna dua. Atoro obi a ɔnka nokorɛ, obi a ɔnhunu asɛm no ɔyɛ de abɛn ɔka. Torofoɔ kɔnkɔnsa different wo. Obi a ɔyɛ kɔnkɔnsa ɔte asɛm no bɛto anka nkyerɛ so ɔbɛka ɛna wakɔka deɛ wɔkae no nso yɛ nokorɛ. Yɛbɛka sɛ woyɛ kɔnkɔnsa pa yɛdidi a gyebe so amen. Na toro deɛ papa asɛm no wɔka no nyɛ nokorɛ nti ɔfiri mu ama ne wabɛyɛ de abɛyɛ pɛ ɔyɛ wodini. The catch of the assessment, catch us a media. Satraho, over to more. Yan intended to free. The Bacas of Matro. Nipana Brawa Brochre, our Mama Trosso, and a table. Onimqua. What's your brochre? What did you know? What did he? Onimqua. You say amen. A be a suffer, a be a elders, a be a deaconesses, they are liars. They are liars. Can't you be as a baby? A trunja. You may say amen. There are 70 years. No, but you don't Ghana. What do you say? Kurano yɛtumi anya propaganda secretary foɔ wɔn a ɛdi toro ama aban no de aban no nyɛyɛ ɔso ha deɛ ɔbɛyɛ di toro gyebe so amen. Atoro yɛ wɔ toro kuo ɛtoro a yɛyi naano ɛyi ne secretary ɛtoro kuo. Sɛ abiri yɛ fitaa ɔsɛ yɛ tuntum ɔnhuni sɛ yɛ tuntum na sɛ ade nyɛ fitaa ɔsɛ yɛ nhuni. The many nipa bebree wɔ nsɔre mu adiifoɔ bebree di toro Awurade nkae ɔsɛ Awurade ayɛ dɛn ɛyɛ dangerous sɛ Awurade nkae hwee. Na waka sɛ no sɛ Awurade sɛ wɔn deɛ na ehu kura kyɛn sɛ medi tura to nipa so gyeme so amen. The dabi a metu nipa fo sɛ ɛyie mfa Awurade ano nka biribi wɔ abere kora wanya adeɛ bɛyɛ nti saa afɔ yɛ fam atoro diifo atoro deɛ adiifo ɔde na nnɔkɔ asɛm a Awurade nka Awurade ka kyerɛ me sɛ Awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ Awurade bie m'ani Awurade ka sɛ Awurade sɛ kɔfa Johnson na fa toto kafra na hono na nom wabere kora Awurade nya adeɛ bɛyɛ saa afɔ ɔni nkwa gyeme so amen. John chapter 8 verse number 44 wɔsɛ atoro nyina atwa ɔne hwan. Don't lie. Don't. Adwuma na woyɛ no. Don't lie. Don't lie your husband. Don't lie your wife. Don't lie your church member or your worker. Oye bɛ so abɛpɛ amen. Don't lie. Wọ́n ti bi sɛ wɔyɛ wodi bibi wɔyɛ bibi mu torofoɔ. Na sɛ ɛtoɔ bɛ tia. Na wɔn lose dignity. Afei wogyina bere firi wɔn nsa gyeme so amen. Wogyina bere ara deɛ abɛyɛ firi wɔn nsa. Don't try.
wo sɛ sɛ wobɛgye Yesu Kristo di a yɛbi adiyisɛm ɔka asɛm bi adiyisɛm chapter 2 ɔsi di nokorɛ kɔdu wɔ kurom 2:10 Prophecy chapter nsoma ne a wode bɛhoro mu biara hwɛ honam de mu bi no honam de mu bi bɛgu afiase na wɔsom ahyɛ wɔsɔm na mobɛhunu amane dadu na bɛhunu amane dadu nti ne kuro kɔdu wɔ wom wote wɔsi biribi aban nokorɛ kɔduru wɔ wurom bɛma wo nkwa abɔtire na nkwa abɔtire wɔde bɛma wo don't lie gyeme sɛ amen nipa bira wɔsi toro kwan soɔ saa nipa ne papa ne satan ne ɛwɔ pireti no satan ne de ne gyinagyina bere a wogyina gyeme sɛ amen bɛrima yi a wote Germany wodi adanseɛ sɛ nyɛ wo kunu pipa sɛ mɛtumi atena kurom hɔ nti mɛtwa tenatena hɔ saa Abraham kɔtwa ntoa ketewa bi ka ne yere firi ne nsa afei ne wabu nkotodwe a wɔresu saa na yɛwɔ deɛ wɔse me nuabaa wo nuabaa na ane ne da toro nyɛ gyeme sɛ amen mese toro nyɛ deɛ abae nti asɛm ne yi adeɛ bia woyɛ no de mu nokorɛ na ma obi influence anka wo tiri nhyɛ toro yɛnkaka sɛ wosuyo wɔdefeati wo ka kyerɛ sɛ brɔda mɛdi amɛkɔ a deɛ woka no deɛ mentimi nka no sa ɛfiri sɛ I'm a Christian me ma Satan ma me direction ade na yɛburu mekɔka sɛ yɛburu ɛyi ma saa deɛ sɛ ɔde atom ae yɛda mu a Awurade bɛyiyɛ yɛwɔ mmaa bebree a yɛtwa yɛ kunu no mu ntorɔ wodi adanseɛ sɛ yinsa a wɔnyam no wo ne bɛrima foforɔ na nyam wopapɔni no wodi adanseɛ sɛ wokɔnye mbɛhyɛ wo kunu wonim bɛrima you are lying gyeme sɛ amen wokɔ mpaebɔ wɔ baabi wo kunu se wɔyɛ Zioni baabi a wokɔ no mɛma wonkɔ yɛ ɔmɛwura ate na wadware no asɛ mɛkɔ me maama wɔ so wɔkɔ mpaebɔ you are lying torɔ gyeme sɛ amen nti yɛwɔ mmeranteɛ bebree na ɛnɛ sɛ yɛka sɛ mu nokora mani nokora hwa ɛsɛ nokora yɛde ɛbɛn ɛhwa adwuma mu nokora hwa nokora akwalaa nkɔ sukuu tikya kora kɔsɛ saa dɛ no ama sukuu tikya na me yare bɔnso ɔnyam n'ani tikya na me yare paa nso ne maame boro no sɛ wɔnkɔ sukuu a wɔsɛ sukuu no wanyare yɛbɛn nkɔ yare according to Proverbs chapter 6 ano wuru nkontompo nipa ano da toro so nkonkoro tena de mo nyeye cause eye Satan ana wo safo jeme so amen abai na wo yere na lampena wo yere chi na wo yere achew biwra no so no oba wo dia agudi na nyo for the heaven's sake and this Jesus Christ aprekura wa di adanse se gan wona na da ba ko mienu miensa wo bona ko homa wo kan se na mema na yedi jeme so amen what you say don't lie yourself. You can't hide yourself to God. Which means for who is Awurade? The Oyan, Awurade will name it. The Abaya can go. And the Mobro Huna does why the other. Don't lie, Monsieur. You are so
aturofoɔ a wɔde da nsɔre ano a turo nti wɔntumi nya nkwa. Turo ɔnni sika mu nokorɛ, ɔyɛ money conscious. Turo wote aseɛ deɛ ɔnyɛyɛ koraa wo nyame mfa ne nyɛɔyɛ no wɔse nyame de no ayɛ deɛ bɛ ayɛ ne nyina yɛ toro. gyeme so amen. ka kyerɛ wo ne asɛm nua ɛmma kɔ ama sɛ ta anyusu nti asɛm ne yi mepɛ sɛ wo a wote a wote nneɔma bi ase nti nneɔma adwuma m wodi turo w'adwuma m efi a wote woyɛ torofoɔ. Amen. Always obi a nkonkoro ti ne mu no honhom ne din deɛ di kan ne nokorɛ yɛfrɛ no nokorɛ deɛ nti so ɔbɛwura mu a adeɛ di kan a oyi na di ɛyɛ nokorɛ yɛfrɛ no nokorɛ honhom. gyeme so ka sɛ amen. But why sɛ wɔbɛgye Kristo di nso toro yɛgyegye ladbed sika no wadi wakyerɛ wadi mpanimfoɔ ɔmakɔtua ɛne ɛti ne ɔmo nti mfiri mu makɔtua ɛbra. gyeme so amen. anuanom ɛyɛ mea mene mama saa de no ɔmra me nsa ka sika na wɔkyerɛ ntimi yusu na meyɛ adoma ɔkyerɛ mɛkɔ akɔhwɛ na makotua na bibi afiri na wani kotua mayɛ sɛm. gyeme so ka sɛ amen. makotua wode makotua ne ade wokɔ. gyeme so amen. wonim sɛ sɛ wodi toro na atoa te a ne afra bagyina badwa mu a ne wanim ayɛ dwa bi afei na satan bɛmu ahu sɛ sɛ wasɛe wo agya. gyeme so amen. ma wɔtɔ hwera me nokorɛ mfa so mmara ɛbɛboa. nti asɛm ne yi ɛbɛboa wo atam sɛ metumi hwɛ nnipa bebree ɛwɔ fam deɛ nti a awurade nlifti nnipa no no yɛkɔ asɔre wɔyɛ sɔfo nti asɛm ne yi ɔhu no awurade ɔso ɔhu no. gyeme so amen. Acts chapter 5 yɛntie atodie ho asotwe atodie ɛho asotwe. na ɔbarima bi a ne din de Anania wonim sɛ obi a ɔdi turo no ne nna asotwa ɔtorofoɔ wu ntam. obi a ɔdi turo paa no ne nna asotwa ɔso wobɛtumi akɔdi turo bi ato obi so a wobɛwu. don't lie. asɛm a ɛnyɛ nokorɛ ɛnka asɛm a wohunu yɛ ɛmfa nante ɛnsɛn wɔ bi wɔ aberekoro a deɛ woka no wonni. wotumi pam ataadeɛ si obi na ne na ayɛ pɛ nso na adeɛ no a woka no woboa. sister no a wo so watwe mpra no a wakɔyi agu no wɔyi agu na wogyina hɔ woahu so wɔ ne baaba bi wura dan mo da wobɛkɔm na nipa no yɛ virgin but ne asɛ ne nature. wɔma wɔ mma no mu waborɔkyerɛ no ɛsɛe wɔ mo nse no ɛna wasɛ ɔbaa no a waware no a wagya ne ha deɛ mmarima nko na adi ne so afiri sane yo yɛka kyerɛ wante aseɛ ne nyinaa ne sɛ ɛnka wɔma ne bayifoɔ baabi aware bɛrima no anyɛ deɛ wapɛrɛ ma mene bɛsɛe no ɔbɛyɛ akɔsi sɛ ne ba no ɛne ɔbaa ne ntɛm bɛɛ deɛ me ɛna wonya adeɛ atorɔ ne ma no akɔdi aborɔkyerɛ nti ɔso ɔpam ataadeɛ hyɛ ne kunu ɔpɛ so ɔgyaa no na ɔkiri mu nkwalaa na ɛwɔ aborɔkyerɛ ɛne deɛ ɔwɔ university no na ɔmbɛsi daa ma no dɔka ama no ɛna mo papa deɛ mentimi nware no bio wode sika berɛ na wɔmame ɛma nkoa ne wɔfa nso papa mpie nti wɔma a wɔaborɔkyerɛ no anya ne hɔ mmarasepɔ sɛ papa deɛ wode sika kɔma no a ɛbɛkyɛ wɔde aseɛ nti toro nyɛ maame mpanimfoɔ mabaaboa toro ɛnyɛ asɔɔdan mu ha mr di adeɛ
wobɛware ebi abɛɛma wo ya wonim nipa tumi tiresi kɔ nipa no fie ɛkɔ ka kyerɛ ne maame ne ne papa trɔ gyeme so kasa amen yes ɛtrɔ nsɛm tumi si deɛ no ha na yɛ huhuhu na wɔyɛka kyerɛ wɔ mu nsɛsɔfoɔ yɛba ɔgye ne sɛ wosom nyame you're disgracing yourself woyi wo ho firi nkwagyeɛ mu na wonim ɛtrɔ lies ɛwɔ asafoɔ mu paa you need to repent and take Jesus Christ ɛtrɔ the word ɛtrɔ yɛtumi tena se ɛpena ne sɛ asomasi abayifo ɔnso da yɛnhuni na yɛhuhuhu asɔre mu ne yɛsɛe nipa no ɔnso da yɛnhuni gyeme so amen ne abroadcaste wodi n'aduane a wobɛma abayie wɔtena wo nkyɛn a wonnim ana wɔyɛ bayifoɔ ne n'aduane na wokɔdi wɔyɛ bayifoɔ nso wobɛkɔm na ɔnoa no na wɔkasa no de yɛpoma ne mu akyɛ di manua ɛtrɔ yɛpɛ sɛ wowerɛ ho nsɛm kenka na ntintwitwa atorɔ deɛ ɛkɔ so wɔ nyame fie you need to repent ɔsɛ ɔntimi nye so sɛdeɛ mɛka mɛbɔ aka amen o ada yesu bepie wɔ wiem awanwasɛm bɛsisi owia bɛɛduru som ɛsom abɛtete firi so agu fam asase bɛwo so denden da no na abɛhu awurade na aba ne atu w'ani so ɛtrɔ gyeme so amen wonim sɛ nkɔraa me ne ɔmo nam asɔfoɔ me ne ɔmo nam wɔde ɔno a na pirikyi awie ebi ayɛ sɛfo bɔwudi sɛfo nto asɛm obi bɛtumi na obi anante a ɔmpɛ n'asɛm sɛfo bɔwudi sɛfo nto asɛm sɛfo yɛ sei na ne nam ne de ade no wayɛ no tumi a mfra no sɛ modi nsɔre bɛkyi a wobɛhwere adom a wɔsɛ wɔn nsa yɛ ɛtrɔ ebi wɔ crusaders mu wɔn tena se na wɔn maa akokoro di nkɔmɔ a ebi wɔ ntufuo kwam ɛtrɔ ɛnyɛ wadwe nsa wopɛ fɛva ɛwɔ obi anim no don't try it you are a Christian only the truth ɛtrɔ ebi wɔ mamakuom ebi wɔ youth makuo ɛtrɔ hyia na ɔmo kama mfoɔ no nhyɛ ɛbɛdan na kuo na pagya ɛbɛdan na nigye ne ho nkonkoro sane wɔ trɔ gyeme so amen aka obi fie bete asɛm bi wɔ makuo no sɛ aka obi fie ahyɛ ne bɔwerɛ wɔntumi antu no fo wɔnhyɛ wɔde bayɛ wo sa advise that person say be a sister or you want to get kill of say you get sa o kan ba ku banka o wan tu ne fo ye ko ni fio ne ba we we are poncha wa hu na wo kasa you are Satan a crow brother me person na obi wo ha kone ko your homework gyeme so amen giant ntutwa ne amanfo home somebody about eka giant tro na tro to fo bi agya ne bonsam e do be ko bonsam gem
mo say nipa ne kyerɛ mo wɔn pɛw wɔn saa ne kyerɛ mo wɔn ten kaa so wɔn pɛw wɔte aseɛ sɛ wɔte hɔ na ate hɔ ɛyìn náà ɛdi obi a náà ɔsɛ nipa náà dɛ wɔn ahwɛ wɔ saa dɛ na yi paa ada nti wɔn ani abɔ yanni ɔnyɛ o ɔnyɛ bɛyi kɔɔ ɔnyɛ wɔn a wɔnyɛ bɛyifoɔ no nso wɔn pɛw nti wɔn ayɛ dɛ amen ɛtura kɛtɛ sɔɔni mu bɛka kyɛn sɛ masa don't lie tura nyɛ ɛtura. ɔsɛ ɔbarima bi ne a ne din di Anania ne na yiri Safaria ne na yiri Safaria kɔtɔ asase hɔ yi asase ne tia wɔyi asase no ɛtena deɛ bi esie nso nim ɔkɔtɔ asase o yɛhyɛ wɔ w'asɔre fi ɛna ɔkɔpɛ ne ho asɛm na ɔsɛ onyame mewɔ asase wɔ hɔ sɛ ɔboa me no asase no yɛtɔ a mede ne nyinaa mede bɛbrɛw na abɛyɛ kɔ asafo adeɛ ane Peter no sɛ ɔne nsa Awurade ma no mmerɛ mu James sɛ Ananias no no Awurade ma no mmerɛ mu ne yere Safaria sɛ me Awurade saa akyɛdeɛ de ɔyɛ good wɔn kɔtɔ asase yɛ na wɔn de gye 5 million antwerɛ ne saa o 5 million wɔn mu yɛ yaa na yɛrɛ na wɔn gyina wɔn de yɛ Ananias wɔbɛkɔm tura ne yere tu ne fo sɛ bi wura yɛn fa ko wɔsɛ yɛtɔ asase na yɛn tura se ne anwene ho a wɔn ti tira deɛ ne bi wɔn yɛ combine wɔn ti bi si amen. Wɔn ba asɔre Ananias na di kan ɔbaa na ɔsɛ brɔdɔ Peter wakɔtɔn asase nya 4 million ɛni ɔna Peter gyina na nkɔnkoro sɛ nso Peter busa ne sɛ asase no saa na ɔtɔn yɛaba fɔdeɛ last year ɛna obi gyina ɔka sɛ mɛtua 20 million 100 million this year sika no nya dua ɔka sɛ nyame yɛ di wurɔfoɔ wote aburokyire bosome bia mɛkɔ akɔma sɔfoɔ wura $300 ɔnsɛ ɔwerɛ firi adwuma mu ade no a wɔreyɛ no nti na asɛe wodi adanseɛ sɛ na nsɛe deɛ de berɛ wo sɛ yɛ no na nsɛe tape no na amplify no ne speaker no a yɛde berɛ kwansa no kwansa na asɛe wodi adanseɛ sɛ na nsɛe obi esu a wɔmmerɛ ade wɔ sɛ kɔbra gyeme sɛ ɔmmerɛ wɔmmerɛ atu transformers sɛ sɛ yɛyɛ ɛmu wɔ ade atameasi kyerɛkyerɛ hello abɔ kapa o kaa na ɔmɛ sɛ na asɛe latrisi bisa wo na kaa na asɛe wɔyɛ bi na na atɔkye wɔhuru wɔyɛ no ɛyɛ dɛn na aso ato akɔpɛgye abuo bɛnsɛi ɛturo gyeme so amen. Why you lie abrokura God spirit at you? Why you lie? Why you lie? And that's a very much who are no panel a trump from A to Z. That's a man that's a from America about that. The brother Penny Bako, a trump by our way and I didn't buy. And the woman said, the person called Canada. What you say? Osu kejetia kura woni mu onyina kejetia woni mu onyina tro kejetia woni mu onyina don't lie taxi driver
nti sika na wode kɔma w'adwuma wura no ɛyɛ nokorɛ sɛ sika wonya w'adwuma nyinaa no mo motwi anwaka motwi ɔfa motwi ndɔɔ sika nti ɛyɛ nokorɛ sɛ sika na ɛkura wo ne nyinaa kane yie masa mekɔ adwuma this week na ɔfɔtɛ bi ɛnie meni kapro masa na master ne nyina nyame mu yɛmfa nso wakɔ anya 40 million ba week a ɛka 40 million nama gyeme sɛ amen bi nokorɛ na wurade nye wo firi wo haw why are you lying wɔyɛ adwuma 1 week na wɔbɛka sɛ kaa na sɛe manyɛ adwuma anyɛ deɛ bɛ wurade hɛ odi na ɔstate sesa no me you are calling curses from God. Catch you as a don't lie. Who born someone can be said, I'm calm. Boninho, I do frupanya, Yamempa Bonnet. The open, no, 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 what to say? Akokoridia obutu kosia nyo no otu yeso obebu ni nam na wafa wojem boninyo boninye atronya nyame mpa boni jeme so amen asaba na make atro no until make and lie kono kura ya do baba ya famra. Jebe so amen. Only sell the truth. Bible says buy the truth, sell it not. Was it kono kura nyari abai? To nyansa. Ni atrate ni mucho. That is the gospel. Who is the truth? The truth is Christ. Did Jesus ekasa? Was it no kura me so say. No kura nyankopɔn no kura honhom no kura Yesu Kristo di babi aba so aka no kura maka no kura no de no kura saba no say sisu bia say me so say that wa kenya me atwene maka ho konkura atwene no do so de no ho ayɛ be only buy the truth, sell it not. Be very careful. Jeme so amen. Until say emie waso emman konkonsa. Emu bia medu obi ho tro konkonsa nya bia ban. Jeme so amen. Sister, maybe me share with pa ke kokokoko bi. Muni anu no anan. Ne santa ne kom bia. Sister ma hu mire so na ka jeje pa cho. Sister me da se pa. Yakopon. Konshla. Na adeɛ baako a me sɛ wohunu me kunu wotime tu ne fom a na bi woyɛ pɔnsam wɔntimi ntumi kunu fo a mama emu wɔsɛn ne ho ɛbɛka kyerɛ me na mkyɛ sɛ mebu afu na mayɛ no bɔne na mawade aku na memfa nkyɛ kafiri na ne so kɔ ne wotoɔ gyeme so amen wɔn so ɔkɔ ano sɛ dɔdɔdɔdɔ akɔkɔ hwɛni ɔnam bɛnkɛ as pesa na you want to don't lie what we are electrician right what don't join wires we need to go wires now what about wire down is it true why say expert now when they buy any sanity they were fake why say we try to do I just say, we are the son of a prosa. Yes, a connection. What did you do? And that's on the former Shumadia, the cosmos. One more book or no magazine, or my
wɔma tena magazine ha ebu amanfo fa soɔ no na wɔma dwuma ayɛ deɛ ɔbɛyi wɔma yɛ bɔbɔ. Don't lie. Jẹ́mi sọ amen. Don't what? Lie. Lie ogun. Sika náà wọ́n de bọ̀ àpò àná wọ́n de lu ẹ̀mí. Ẹ̀yẹ wáá wọ́n tẹ̀lá. Miwura náà wọ́n ní sika náà wọ́n ní wọ́n ayi 600 bi wọ̀ ẹ̀mí amadi. Jẹ́mi di ayé ẹ̀mí amadi. Yóò nyàmé nsọ ọ́ nyàmé de bẹ́ẹ̀ ma wò. Yóò wọ́n ní ewu nyàmé adé ma mi àná mi àtọ́. Nkasa miwura mi sọ sika náà mi di nu ẹ̀dí àná ndíẹ̀. Madam for me when I'm cockroach and the Bobessian, when you're Christian, we are Bonshampa, who could well who ye? Wow, we are Bonsam, Bonsamiano. Let's go on. Don't lie. Why is it just you could be pop? Who call them what them? A mouth group and mirror. Trust and come and see me is coming home. And they may be at our dear. Yakin. The more group and the minutes on it, what is kind of so refi. Yam said, I other someone told me cacao trip. Cacao. Cacao trip. Now, why do the others as a winning scammer obia? One of our winning scammer obia. A year now passing to win this cow. But I'm scapa is scapa, it's hard. Skapa nyama no kwa na wada na me akrofo ana ai Awurade kura nim se wawia Awurade kura nim se bia wo ka nyina wo poa mo nso we jai ya se me jaka amen atonya wusubia ka je se bibia wusoro ka je se menia se wo ya trofo na dia about so sisa draw baba to aso na obema bia ne denden Anania ne ne Elisa fida koton asase bi na wo yitira de ne bi sie odisie ne yere enso enim na wado elfam bi begu asomafo ne nase na Petro ka se Ananias adentina Satan ahye sawa koma masa di atrochire won konkron sabe gira won konkron nim ne bedito weyi asase ntira de bi asi baba bi no oba beti ho wo wa sori wo twene pra one na da hu na wo se pe se one na kote da wo ma begira otanim Jimmy so amen. Omo ko cancer. One na dada. Dabi. Wa hu ne hoda. Dabi. Kura me ya virgin. Abirkura mama 73. Anu wata we ya virgin. Opo, bo ba ko ne fe. Jimmy so amen. Gossip na mo yo ye no. Mata. Aji wani be nije kure ndi mu bio. Abejina. Na ada. No abejina ho. Unsonso. The Bible said who said for better for worse. Madam, Medini, Messi, Owomo, and Pamo, Yariamo, Ohiamo, Ohiamo started Yaria Hopper Messuan in Tom Community. Mokoham, yes, I keep you now, you are doing. They did better when you ask him what gets your future. Trump. Church. Amen. Trump. Who says, why don't you show me your what that franchise? Yeah. What that franchise? Your church in the bell, my come of fly.
masturbate ohun bɛɛ na tim yɛ fa woto ohun bɛɛ na tim yɛ wogyina ha wo sa katɔn ɔtiitia deɛ no bi srɛ ɛna Peter sɛ Ananias adɛn na Satan ahyɛ w'akoma ma sɛ bɛdi torɔ kyerɛ Honhom Kronkron asase no da hɔ no Ananias ɛnyɛ wo dea kame ankapa mbu nkotodwe ɛka sɛ ewura Peter sika no mato bi mekɔfa aba sɛ Awurade ma me sɛ maanyɛ ade ɔno no meyine wɔakora nkɔ ma menka ɛno no wana wo kokoro hwi n'ani so twaa wonim sɛ ɔkyii ne mogya faa n'ani ase ne naso Ananias mmere tom na ɔmɛkyekyerɛ no de ne kɔhɛ ne yere Safaria baeɛ na Peter gyina na ɔsɛ Safaria asase no motɔ adegye sɛ ɔsɛ deɛ mewura kae na ayɛ pɛpɛɛpɛ motɔ adegye sa a ɔyɛ tɔ ne pɛpɛɛpɛ saa ɔsɛ ada na mo nyinaa bɔnsam ahyɛ m akoma ma wokunu ne yɛde ne kuro wo nso bɛkɔ wɔka asomafoɔ no ho wɔn a bɛgye di yɛ no ɔha de abae don't lie wɔn ba asɔre na obi ma wo sika sɛ gye wo de atokɔra hyɛ ama mo wo de ayɛ wo line ɛbɔ a gyeme sɛ amen asɛm a bɛka bɛbɔ yes obi de ma wo gye da de atokɔra hyɛ ama mo wonim sɛ Awurade gyina wo ne yɛdeɛ ma ɛna ade abɛtɔ mo wɔ ade ama abɛdi don't lie ɔbaa no wompɛ ne bio ntwatorɔ ntono so sɛ ɔbɔ adwaman ntwatorɔ ntono so wodeɛ wompɛ ne bio nkotwatorɔ ne adeɛ bɛyɛ don't lie deɛ wonnim deɛ wonteyɛ deɛ wonhuruyɛ nka ɛna wobɛti nnipa yi ɛtwa ne sɛ baa ɛtwa amen nti na ama nipa bebree ho God spirit ɛyi nsu a ɛnyɛ yɛ ɔtena mu a ɛnyɛ yɛ wɔne ɔnante a ɛnyɛ yɛ wosra no a ɔmma because honhom a ɛyɛ torɔ amen amen mo awa yake ado yɛ na me pɔn verse 4 wɔsi ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ wo dea twambra 6 verse 6 na amanteɛ no sɔre ɛkyekyere no ɛkyekyere na wɔde ne firi adi kɔsie mu na ɛbaa sɛ ɛbɛyɛ nɔhwɛ mmiɛnsa akyi na yere a wonim deɛ ɛsiɛ ne baa mu ɛbaa mu na Petro bisa ne sɛ motɔn asase no gye saa na ka kyerɛ no ɛna wɔsi ane saa ara na Petro ka kyerɛ sɛ adan na moayɛ nokorɔ sɛ mobɛsɔ Awurade ho ahyɛ yi so nyame honhom ahyɛ hwɛ wo na wokɔsie wo kunu no ntiati aboboa no na wɔbɛsoa wo nso afiri adi na amonola wɔhye ne nan ase wei na mmeranteɛ no ba bɛhu me sɛ wɔwu no mmeranteɛ ba sɛ ɔbɛwu no ɔsɔ ne firi adi kɔsie no ne kunu nkyɛn na ehu kɛseɛ ka asafo no nyinaa ne wɔn a wɔte yi no nyinaa gyeme so amen saa deɛ no si yɛ no ɛhu ka wo Proverbs 6 verse 16 ɔsi adeɛ nsia na Awurade tene na deɛ ɛtɔ so nso yɛ ne kra akyiwa ani atra nto atorɔ tekrama ani atra nto ne atorɔ deɛ tekyerama gyeme so amen atorɔ tekyerama atorɔ don't lie the sɛ anadwi yɛbɛsɔre abɔ mpa ɔtorofoɔ ni nkwagye o ɔtorofoɔ bɛsɛ wɔ ne deɛ bɛyɛ nkwagye nti asɛm ni ma menkan Isaiah na afei mɛmpɔ Isaiah chapter 5
5:20 ɔsi wɔn a ɔfrɛ bɔnne sɛ papa ne papa sɛ bɔnne wɔn a wɔde sum yɛ han na wɔde han yɛ sum wɔde deɛ ɔnwere yɛ frɛmfrɛm na wɔde frɛmfrɛm yɛ deɛ ɔnwere yɛ wobɛduru verse onue wɔn a wɔyɛ wɔn ani so nyansafoɔ na wɔyɛ wɔn ani so nhurumufoɔ onue nsɛnnomu mmarima ne asafrɛm ahoɔdenfoɔ verse 23 onue wɔn a wɔbu abɔnefoɔ bɛm agye adamudeɛ no wɔmfa deɛ ɔdi bim ne bim die obu apankyea ɛtorɔ ɛyɛ torɔ na Israel adamufoɔ ebu apankyea judges jẹmẹsọ amen ọmọ bu atankyia adi na yɛ green ɔmɔ akyia judges ɛdi nyame di nsɛ wa wɔ a ɔba na adwuma yɛ dia na awurade nku ni sɛ ɔyɛ ne dia jẹmẹsọ amen amen ne nkɔ nim Acts chapter 2 amuna Yesu kɔ soro no ɔsɛ mo ntwɛn kɔsi sɛ gya ne bɔ sa waka no bɛyɛ deɛ wɔn nkonkoro nya ba mo so a mobɛnya deɛ yɛyɛ deɛ wɔn nkonkoro no pie yɛ no ohunu sɛ asuafoɔ no nyinaa tɛkrama atoa fa so kɔntompo ne naadaa dabrabasɛm ne nkɔnkɔnsɛm afa tɛkrama no so nti wɔntimi mfa saa tɛkrama no nya adwuma gyeme so ama nti ɔba no wɔde ne tɛkrama ba na ɔnoa ne tɛkrama no wɔyi kyerɛ wɔn mu huri sɛ tɛkrama wei na ɔde to wɔn ano ɔkyɛngye atorɔ tɛkrama ɛna ɔde ne korɛ tɛkrama ayɛ adeɛ ban ɔkyɛngye nti Peter sate sɛ ɔde Kristo ho ada sɛ atorɔ baako kora mfa ne tɛkrama so James the same thing Bartholomew the same thing Philip the same thing gyeme so amen but ɛnna asɔfoɔ bi aba sɛ the same spirit no aba wɔn so ɛti wɔn deɛ wɔn tɛkrama na to tɛkrama na to na da yɛtam asɔ ne sika yɛde yɛne ayɛ mu yie na yɛne de kɔkɔa so asɔrepa ne de kɔkɔa so no wɔn akyɛ mfasoɔ ne sika no wɔde ebi to tɔ dan wɔkɛkɛ ame deɛ ɔkɔ hyia ne mu ɛbɛnɛ na akɔ sukuu na awɔ sika yɛde bi akɔtoto VIPs na ɛyɛ adwuma ma wɔ na sɔre ne nika mekaa me kɔ ayi Korea man kɔ no hɔ na mene ne di ne cars ne bi ho nkɔmmɔ na ɔka kyɛm sɛ sɔfo na me sika na mentɔ mu no ne bi mmerɛ wo na memfa nhyɛ me deɛ nom na ɛnyɛ adwuma ma wo asɔfoɔ no bebree atotɔ bi na mesɛ saa asɔfoɔ no ebi wɔ 3 ebi wɔ 4 ebi wɔ 5 ɛyɛ adwuma na de ma ho na ɛno no womfa wodi nto so na mede medi Korea man na ɛde abɛn bom to come say yes that is Ghana for you wɔte asɔɔ dɛm so na ɛbɛgu abɔnten ɛbɛsi asɔɔ dɛm no bɛdi 40 years yɛ nsi wie na sɔfo no asesɛ sika no ɛyɛ community center wɔ ne kurom sɛ yɛmfa nya yie mu anyi sika say heaven surprise me small amen say bana make o ma to vi anya aguru nya sabia we are suffer no anya sika to VIP na ye adwuma kanya yeah but you need to tell the truth oh man ya bia nya me from driver me kura me obi o afa o jiro wo sɔre ma nim sɛ wo bi wa me kura wo so bi anaba for station Tronya, catch one as a Tronya. The Sunday, Abner, the stranger mess on one. What you have a swan come up? The stranger mess on one.
sɛ ne honhom kyerɛ wo wode toro ntɛmmɛte obi a odi atoro bia no ɛyɛ nipa nyame honhom nya mɛwura ne mu gyeme so amen nti menkwa me obi yɛ bɛyifoɔ na ɔka no asɛm a menyini obi yɛ bɛyifoɔ na ɔka no asɛm mena mekum no na megye ne nsɛm sika na wiɛ sɛ menkwa menyini nti mempa saa nkwase asɛm no tie mpa tie because nyɛ adeɛ a ɔbɛka no kokora because ɔyɛ bonsam agent gyeme so amen ɔbɛsɛte confusion wɔ fie hɔ nti mentie agora te sɛ wo nko a wada so ɔdan mede yɛ dɛn ebi sɛ bɛsɛ ɔdaeɛ na mekɔ heaven na nyame de mekɔ baabi a bonsam gyem mekɔɛ na mmaa no asesa asomadeɛ no ne ɛde ɔma agu bonsam gyem wo tiri so no wapampa so wokɔsi anim bonsam gyem hɔ arada hɔ baabolo no yɛka o ana yɛ develop our trust in God's spirit a develop yɛ bonsam gyem obi ɛda hɔ obi ani hɔ New Jerusalem obi ani hɔ atenanefoɔ ewu yɛ nyinaa wɔ paradise ana bɔnefoɔ ewu nyinaa wɔ Hades ada yɛ bɛba bɛbu atena awufoɔ ane atenanefoɔ atena ɛne ɛbɛbie New Jerusalem gate ama atenanefoɔ nyinaa awuram gyeme so amen the same time ne yɛbie hell ne yɛbie na nnebɔyɛfoɔ nyinaa yɛde yɛbɛ obie ne bonsam gye mu ada so da yɛwɔ didi amen na wobɔ da no Israelfoɔ na firi Egypt ba yɛntwa pentekiti nkɔ Israel yɛnkɔyɛ sɛ Juda bi nhyɛ asomadeɛ a ɔmo na yiyi wɔn asomadeɛ de yɛ ɔde sɛ honini na no kora ne ɔmo na yiyi ɛyɛ ɛna requesting the whole Bible na menka sɛ mo bi nhyɛ asomadeɛ nim saa ɛni kora sɛ yɛtena ase ka nkwasi asɛm obi a no akɔfa dɔgma na ɔde abɛto hɔ na nipa di akyire brasini wompa de sua obi na ɛbɛso daeɛ Bible no wonkan daeɛ na wodi akyire ɔma aka asɛntɛm wɔ ba wonim ɔma adi kaka ɛhu adansedifo ɔmo sɛ nyame bɛbu atere no ɔde a paradise abrɛ wo 1814 ɔmo hyɛ saa nkɔ amen 1842 ɔsa kan amen 1872 na CT who's a spreading anyɛ adwuma ɔka sɛ yɛsua deɛ nti mesrɛ wo ɛma obia na ada on focus ɛnkɔ wurade so ade ne yɛ buru a ma ne yɛ buru ɛyɛ green a ɛyɛ green ɛyɛ white ɛyɛ white deɛ yɛmfa yɛ awotwam gyeme so amen